Theophilus Anani, so the best media school in Ghana there, and a too much multimedia college. If we say about equipment, apapa, a church for our quadri ewadisium, any air conditioned room there, the band media law, advertising, camera handling, and a marketing there. And then a location in our Abeka Park Junction. Fanamba ne was you, no one cassa free. No more beyond that one, no more being Cassami Frama, one cassa free. I bet you. For me, Mama Kwaba about too much so breaking news and then the day me baba some more. Na some kaya and chebia and then day in Sembi beto was say a brante be eku a young colamiansa a chomonam and as omuno ashen fridmo na yen to me entre near Mofrano a ya branten and am so oku a year sound colano. Na near betu janessa a branten and ye be an no yenum. Etrese ase adwumkaya we kakra eka ho no ena ehu ne se no ne benam so ama na ye sa nyamrasem sei na ono ankasa mom ne papa bia na no ne wo ho na ne papa ankasa wo no no oni ne efa kwan bi so kra o hwa enye normal person ena be ye sa ade no ne papa no oni ne papa ne da ano no a sorry prekope ano papa ni efi ho papa ne dware enye modi dware ne nye moda so ne ntade o hye opam papa ne fi ho ne wie no odijeto ne nyina mu ehye ne nyina adrobe eno na jesamanfo e compare no e akwakope nkolai a omo obe ne pa na so mo be ne pa oku omo yaya no eno na mamanfo hu se wedie enkonko yesa dia eda hokwa ne mum adwumkaya wie ebetimi aka brantie no ho nte no ana je se ye papa dampere ebeje eye case no die o ye na adwo se sa dia endio de abrantie ne beko eye psychiatric hospital na ne wo mu bia na nkoma hwehwem sampa sa adwumkaya wie kakra ewo ho a no ma hwa resolve na wie a case no ometimi approbum no mo de eye investigations a emudopa ababesum nyina na ehu ne nam so abrante no eku eye samrofo yi na ye de papi ekoto eye psychiatric hospital no ye nyane ntie se papa no ene de wedwane efi honom na defo entwemu awo ho mma ye nkwaje ye ba ne aka ne nyina me de peso mo madam ma enchere bia na akwara no Richard ne papa oba ye nche ha be ka kire se ne ba no o hwe ne be na kakra ni a ase oye niema basabasa onti ase na osusu se ebia na dwenim ka no na pacho we de minchwa no but daben na papa no ba be ka asase mu kire nananom be ye mfanse ko be bosumi mienu miensani ekobe boso mienu miensani ma yetu no fo se be ya nka onhwe se obepe ayarese bi edi ama no na ochire mu se I attempt several attempts say odi akra no beko mental clinic ewo sunyane na akra no se de omo kire no obi a ope ball bo animirikatu num ne ade nti obi a ne ho edene ti o se ono nko a ona ni nua no omo ntimi mfa na nko iso nyamwa ma ye kire ne se ne onkohu aprosifo nyame anim okohu aprosifo no ma aprosifo no ma na aprosifo nipa nan se omo meboa na omo mfa na nko madam Roma omo de ko mental clinic ho se de omo kire ne me ade na mini ho bi o omo duru ho no doctor ne ye se ototo na no ne na didi nkomo nom ne ade se bi o doctor for se be okwana be fa so detect se nipa no se bi otisi ana otisi eninti a doctor for no omo ye sa wie no o se omo te hwa de omu ya se wasori milika boom na ojane free aprosifo no nsem ntina na asma wo kan se de wo ka se papa no de any posifo de ne call a doctor for no after se papa no be ka kire mo no o hwa edi be na be sen na wotwe ana na wotwe mienu ansa na ode ne kwa na se sen na esiti ankasa obe yete yenya asantie no me fa de se ebe na ko be na wotwe mienu ansa na eti se omde na commenta amana wadwane firi ho no
o apolisifoɔ no deɛ ne yɛ ne nkɔmmɔ biara until sɛ asɛm yi siiɛ asɛm yi siiɛ no na apolisifoɔ no yɛfrɛ inspector no ne dwendwene ho ansa na ɔno koraa na ɔkyerɛ sɛ ɔmo boa sɛ nka ɔmo de ne mental betakora ne adwane firi ɔmo nsam ma yɛtu no fo sɛ anyɛ biara no na nka yɛ sɛ ɔmo yɛ attempt sɛ ɔmo bɛsi ma asan akɔfa no ɔmo ankɔfa no a asɛm wei asi no Ebusuafo mesa so amamakwa apabiem sɛ motimi enyamre etimi akwakɔgye nsɛm no mu nkyerɛmu no masa so abɛbɛka yɛ ho ɛwɔ hanom sɛ na sɛmwe di akwɛ na kakra ama foforɔ na dodo na ejidi sɛ abrante ne de ne yare yi ene ɛyɛ na ade oyi hwiniwa ɛtrɛ sɛ ɛyɛ adwumka ebi ene yɛ no na akwɛ sɛ ni enida ho ana ɛyɛ no asɛnea onim sɛ ne wayɛ definitely yɛhwehwɛ nsɛm no mu eba kohu sɛ adwumka yare bia eni hɔ ɛno nti ana onam so akyɛ sɛ wodwane amanfo dodo na no mode ɔmadwenkyerɛ abasɛ ne papa no kra na ɔpam no na yɛ nyina yɛ susu sɛ ɛyɛ adwumka yare ne nam so ɔde yɛ saade no dodo na na ehu ne sɛ wei ɛnyɛ no korida na mmom ɔno nim sɛ adeɛ no wabɛyɛ ne ɛnyɛ anase dwuma no odi no sɛ ne papa ɛwɔ hɔ a ɛnyɛ ade obetumi edi dwuma no ɛno ɛna nam so akyɛ sɛ ɔtu ne papa efi ɛyɛ ne fie sɛ adwenkyɛn de yɛ bubu mu a sɛ ɛdɔɔso papa yɛ dodo nkɔfo dodo na ana babɛkasa afa wɔn so polisifoɔ sɛ nia akɔ akosi bi a ɔmo make sure sɛ asɛm wodie ɔmo treat ne as a national issue because ɔmo so obia wɔ interest ɛwɔ mu nti ɔmo treat ne as a national issue no ma make sure sɛ ne ho bi hia bia investigation bia mu dɔ bia no ɔmo make sure sɛ ɔmo bɛkɔ na ɔmo de asɛm ne nyinaa aba bɛsomie na ɔmo di ɛyɛ asɛm n'akyi ɔmo make sure sɛ abrante no ɔmo akɔkye no beebi a wakɔhyɛ bia ɔmo akɔkye no na ɔmo yi ne epie sɛ ɔmo bɛyɛ asɛ ɔmo de ne bɛkɔ ɛyɛ psychiatric hospital wɔ biom na sɛ ɔmo bɛkyekyekye na abɔ hɔ deɛ a ɛno nso ɔmo yɛ na afei wie akyi na sɛ ɔmo hwehwɛ mu na ɔmo sɛ hwee ɛnyɛ na ɛne abrante no ɔmo make sure sɛ ɔbɛfɛsi mmara a ɛwɔ ɔman mu na yɛ sɛ court ana asɛm de bia ana ɔmo de ne ɛbɛkɔ no ma akɔ akɔdi asɛm no adɔfo nsɛm a ɛndede ɛnam Richard Apia ku a okun ɛyɛ nkwala teenagers miɛnsa ɛho ɛne afei nso America na sɛ dwane a wadwane efiri ɛyɛ psychiatric hospital yɛde ne kɔɔ sɛ yɛde ne ɛkɔ akɔyɛ nhwehwɛmu no ɛno ɛna ndede mede ababɛso mu dase ne ɛbɛsan so ahyia mama mo ɛnwe efi sɛ mbɛ subscribe ma like ma share video no na ma san so emia notification bell na sɛ de bia da no ye posti a mo ne nipa mo nsa ebedi nkai aka me amede nnenso no ebeso mo mudin ene ekua broni dase ne so ebesan so ehia bi makram